se kra ye dinimdie foforo nyansa foforo ene di free eja nyankopon chen ade bro yen se mre kra enti twen ye beba sisia ye kase adansidia ni den. One thing I know, I was blind, but now Obetuma will say be a sheet number 59 and Nigeria. Obedru bia no obetimi aka ne ho asempa ama foforo nso ehun se Moma yemfa asida pesi yemfa matwedi ampon yankopon se aye nadom na bosome miensa akwantuo wodi atwa wasan de quarter foforo ahye yase ewo ende dayi menim yie se ne atwedi ampon yankopon ebo ye ho ban no wonso oni wabusiafo obo ho ban ara nche bia ne de quarter bako adusua de ba na wiye sa adusua no menim yie se yasua niema bebre okwan ya fa so echeche trosemu menim yie se samre die womma obia emfa trosemu nsem emedadaawo sanse ye pa kwanya bi ede cheche duso trosemu mu pa yem ya hye quarter foforo ase kra se na emadikan aka no nimdie ne ye foforo kra enwoma no kra mpo nso eye foforo enti esa nyanyansa foforo afritwedi ampon yankopon enchen se na ewan yi hu amfri last quarter de enu no sa na sa quarter yin so me stress me yi hu from sanse adusua bebre ewo ho na ye de ebrewo so hwe the whole of this quarter year ye behwe making friends for God, the joy of sharing in his mission or serenya namfo ama onyankopon anije a ewo mu se o che onyankopon som dwumadie no eye adusua na kwasem ni ma hwemu kakra enti no de pa na kakra ye nyina ye beko sa adusua yi mu na afei ye de emu nsam ade abro na ansa na no no wabeguafo wo ha si omo ba beboam na momtwen ye beko akutie anwum aba ye wi a na afei ye de adusua no de ahyehye so. Fa
Yo yebeda enyum tukufo koyi ase se omode enyum se ede abrɛ sene medikan aka no quarter yimu adusua no ye hwɛ adusua bia watu no din se making friends for God ye anyankofa ana se renya namfo ama onyankopɔn eno na ye ba behwɛ woni me bɛyɛ adwen se twediampɔ onyankopɔn bo ye ba wiase ye de ye bɔne nanka yense ne mfata ye boni achi no nso no onyankopɔn bɔ no homodia de osoro niema nyina ka bo mu ye na dwen se obegye onipa enkwa ne chen so no se oma ne doba Yesu Kristo ebe wugye enkwa enti Luke ka asem bi se Yesu Kristo ba se obegye wana waye den ayira no enkwa na sankwaje Yesu Kristo wa sha ase dadawo ena yenso kwan ben so ne be fa so ne ye ka bom na yenso ye sa adwuma ne bi enti nye ye de na ye ba be na ebegye yenkon eya ade a Yesu Kristo asha dada enti ye koya nim no se adusan be che se ye de ye ntimi ngi onipa bi ankwa ne Yesu aye no ena yenso ye ba be fa ho chefa na yenso ya ye bi eno na sa akota yi mu nyina ye ba be sua emu se nemum ndusua bebre ewo ho no abiguafo wo hase a omo ba be boa na afi ye de sa adusua yi ede abrebo media media ne Bismarck Mensa Musomfo ene me wo Elder Collins Arthur ewo ahase Elder Collins Arthur ewo ahase no nso no kwasem sa adwumade yi hya ase pa no ne papa no na Elder kaho ena nda ba bidru sa empempensiwe nti Elder yemo akwaba me botra Elder Collins na me call Elder the Graft na eti emfinfin Elder so adwumade se ne mo amota ahwe don odi hu dwuma pa obohu emode Elder mema wakwaba na fe me call etrie no ho a ya pastor Sofopeni Pastor Kwe na we Sofopeni ba ko London Ghana sisi dem say pastor free London Ghana I think Elfan and Castle this year pastor and southwest and southeast na ehye pastor and pastor yemo akwaba mu busy schedules ni nyina ya tonsa frem a mutiminya akwanya aba emeyeye sadusua yi me de onyankopon hira de mamo ni mabusianfo nyina se de bia ya tonsa frem a moba ema yeye sa adusua adofo no mo sa afidi adusua we no se opese udi yachi a oko Facebook a hwehwe London Ghana SDA Church ewo ho no obetimi anya ya adusua bebre a ya ye bebre ewo Facebook no watimi afollow ye na fe wa subscribe se ne be ya video bi e beba bia wonsa beka enye Facebook nko a okọ Ghana Hope TV Ghana omofa yen sai dwumadie na 3ABN mfo nso efa yen dwumadie nti se wo hwe yen na wo 3ABN na wo hwe ye screen na se a wo nso omo numbers no egugu ho no opese udi nkita ho ope bibi akwantre bi ana se ope asemu aye bi kura mpo na o fresa na mana obi beje wo so na fe ye ne watimi adi
nkita ho na yen chamber no yebekate yani na mama pastor Kwe abompaye ansa ya hye yadusua na se Mama ye mompae Israel do wase o hweso pa ni bambo kota etwa mu ya brebi ehia ye bia wo kan ye ho boa ye yadesua mu ene ye hye kota foforo ase adom ne ehumobro ntin waboa ya no ye gyae dwumedi ahye wonsem wonkan ho a bibie ne ho a ebetimi aye ne ntisan ye mfimfini amen boa ye church ye ne ayenka na ye shama ye ni etifo nyinara na ewie a ye di asede ne kabia ebi maudi shwa ye wo Jesus Christ dinimo amen amen great we dey yebeko straight near ahwe edition so we the first lesson or the first quarter of the new book yeba behwema o say why witness edition edikan no wasa quarter imu no adan ni adansi adansidie but first of all yenhwe yenka abosama yedi ko sa edition imu ye be fa free Timothy enwoma no echi Timothy mu edikan no echi mienu imu miensa ene enan no se elder wa ye kradwa Uma yenti akenka asem no wo Timothy nwoma edikan timienu imu miensa ene nan o se na yeye na eso ye na je nkwa Nyankopon a opese wo gi nipa nyina nkwa na wo ba no kwal nimdie no emu no ani amen amen great me da say abusiafo na Paul atwro enwoma akoma Timothy no wadika atu Timothy fo eniema a ewose oye se omomfa mpaebɔ nkotostre na afia dansidie emfa mretwedi ampon Nyankopon na fe oman su difo no mra o ma hyehye no nso omonye o ma dwen se o mbeden o mudi su no ka tom se se moye sa eye na so Nyankopon ani na ya futu a o de ma Timothy sambre no se ye kɔ yadisuan no ebeba mu na fe yakasa ho se ne esitie first of all pastor ma men start wo so adisuan ye shas ya ne wo se adan ni adansidie ba ye ni kan hwo ye kase adansidie a adansidie ni den ye be kira adansidie ase ene sei yo panyi ye do ase pa ye ka adansidie a se wo kan bibi afa ade bi a wahunu na bi a wa nkasa no wa experience wenya musia hono sanity wo di ade no ho dance you are testifying attesting to ade no story bi wo tre kronkron a manage on pa e wo John's Gospel chapter 9 okay na story no say abrante bi a ye wu na nifra and I used to sign yade and I sem ne ko pray Pharisee fo anim and o mu bi se bisa ho sem ne be ye to be and o mu ka kire ne say ni pay o ye sina nipa na wo so san o yade no na any friend na ya san yade no wo say whether he's a sinner or not I don't know. One thing I know, I was blind but now I see. Amen. Yeah. Amen. Who dear dance here? Near why experience? Okay. Omutuaso e can say womu dear Abraham. Now we see the woman baby of free. Was it this a very strange matter? You don't know, but the man healed me. Who dear dance here? That is what it is. Okay. A dance here, and he said, who testify to a dear why experience. Papa no he experienced something. Enti Pharisee for penny for ni ham one day nya wonim no e na walk that's right and enti addition ne pache ne say yen so ne Yesu aya maye ne oguso a wo ye ne wo be ye e na ye di kwa dance a kire amanse nyina. That is what it's all about here. Okay, great. Yo, me da say say pastor wa church dansidie enimo ye pa ti de wo hu ne wate ne de wan kasa wanya suahunu wo mu na wo ka ho asem no ne adansidie aye ka ho asem say say wo church mu ye pa say ye kasa mu no ye wo ye ka ni nyina say adansidie but say o de kobroni kasa mu ye wo testimony ene ye wo witness. Yes. Kobom because ye kasa ni nyina no say eda ye ka ye say adansidie but testimony no wo ho and a witness and so wo ho enti no ye no ye reconcile na say
ni nua ye cousins and I say no omo koseng it's a case testimony and a case witness testimony so onyame aye bibia ma wo na wo ka the words are closely related. Yeah, I would say the words are closely related. Okay. No udi nipa no wa dance nya waye na wo ka che afufo nyina. That's right. That's the words are closely related. Yeah, and I think so wo hwese ne esitie na ba ko se obe fe wo ye me dance ni se ho na ono no ababa ye te se edin kabia now where me dance ni and testimony no eye nsam na all can afa hono so the word witness is both a noun and also a verb depending upon the context exactly so you be use okay all right the witness is witnessing about Christ great Yesu a dancing for that is the noun. Okay. We are witnesses. Yes. But at the same time, we are also witnessing. Okay, great. To his goodness. Great. Tisana etie. Na so mu nyina ye be yusu ni nyina abom. Because mu nyina akọ. Udi adanse no na se wo kamu nsem na wo testify ni Nyankopon aye ama at the same time wo awugina wo ye dance ni e ma Nyankopon. Great. Excellent. Now pastor I think say ye be share Luke chapter 19 verse 10 na fi James chapter 5 verse 19 and 20 Luke chapter 19 verse 10 no or can be say that will be James chapter 5 verse 19 and 10 and 19 and 20 no ma be Luke chapter 19 verse 10 no enti me kind wa ha say na me wi a won so waka na ye de atoto ya hwe onyankopon the gospel no send Luke and so can efa onyankopon asem ho or say Luke chapter 19 verse 10 no or say na onipa ba no ba se orebehwehwe na wabegye de wayewa sa na o kan wo ho no and as o kan James chapter 5 19 verse 20 no so o kan say 5:19 no so say minuanom se mumu befum efre nokore no ho a na obi dane no a manu ehunu se de odane odibonye ni efiri ne mfonso ekwa aso no ebegye okra afiri owuo mu na wakata boni pii so. Great. Amen. And pastor back to you no me pese me hu say sasemi a Luke and afa James omokan e de na eka ekyereye efa Christ ne botaye na onyankopon ni trimupo. Luke story no na efa Yesu eni Zacchaeus kitandiom nyaye enomu so behwa na we tugini omo mfa ne nyehwe nti Yesu kan se wo ko ni fie no na nipa eni nyi papa enomu na Yesu kan sa asem no so the Son of Man has come to seek and to save onyankopon botae ba akopɛ so begie nkwa oboye ma ne ho so oni ye menya yonkufa no dada fo no be dada yen na oni yen ko to be bia ye wey Yesu ba so ba be hwimye from samsem no waje nkwa enu ni botae na kan James nso a wo se obi a wo boa ne yonku amana ba hunu nyame no wo ye adwuma pa nti yen ye role any say me ne wo a ya ba be so ahwe no yen ye role ni say we cooperate ye ka bomu ni eni Yesu aye adwuma se na wodi kan Yesu adwuma wo ye deda nti yen die ne no nyam no pese woni ye echeche ebenyamu chefa kwan ben ye be faso me gidi say kwan be faso eni kwan Yesu e faso mami why that trade book be a friend no Ministry of Healing now kind page 143 mami white woka was say Christ's method alone will give true success in reaching the people. Kwaya Yesu fast wonu nkuto na bebuaye ama ye so ne aye wosi enye ne betimi aye. Christ wo ye den. He mingled with the people. Nti yes wo say ye de ho e battle ni pa nyeza na ka no. Ye de ho foreign pa. Ade ba kwa wu se be da kwa hwefo. Obi be da kwa hwani after 3-4 years. One non-Adventist friends. Now before you know, made up on the phone.
Now you challenge kakra. We need to open up. Yeah. We need to open up. The other thing I used to hear and say, he showed the people that he cared about them. That's what we also need to do. And the coronavirus, I hear how be brave, but it provides an opportunity to minister to people, show to them that we care. Your neighbor now, friend, when you want to say, "Dear, I met me and I'm there, boy, baby, kakrebi na wa now so the boy be." And no money pa no say, "What the what junipa relationship." Akwenya ba na udi dance say, "Oni awunim." Ade bia Yesu ayi ma me. Na otwe nipa na dwuna besi no so say, "Ni mu na nkwanye wo ha no obetimi." Say na wo ye ma me no so obetimi ayi ma wo. Akwenya nso ba no aka say onu ya ndede ye kwa sorry. Ni Yesu ye no. Ni Yesu ya ye bi na me no so wona wo mu hu no so. Ba be hu ni bi. That's right. Na nyina sisi won atwe na ma ye to so bi no. Yo, Pastor Medase. Now, member that Collins so which can kind Luke chapter 15 now. Abasem mien sabi ewo honomo. Saa asem we no saa abasem we de ma eba ne se Jewfo no Pharisee no ehun se Yesu Kristo ene tax collectors to Jewfo and outcasts wo mo awiase ayi o mo twetwene no anya nkofa bi kanyamse mo mugugu ne nanse mo de nense suso bi mu enti no omo ye worried se ordinance aka wo mo mfata se ode nti waye bone wafom o so kodwira no hompo because ankrofo no de nka omo ni nipa ni twaka bia enema Yesu Kristo ka abasam yensa bako the parable of the lost sheep. We nyina yenim sa abasam no se ohwan na ni dwan owo dwan 100 na emu wa 199 babako ayira onkohwehwe no na okono okohwehwe no hu no a oye den otu party efra manfo se mumra makohumi dwan no owie no sa ka parable baako se oba bia na dwetebna ayira wasokania pra ne bed ase aye niema nyina na wohu a oye den ono nso etudwa efre nkrofo se mombra megitebna na ayira no mehu ansa na wowie no osade the parable of the prodigal son obi ono nso je na japade nyina se ne papa mfama no okoye kwahye ni nyina osan baaye no opapa ne gina wa tu e de atade enua ne moa no ne wa dore pa no e de enkwa ma ne diye e ma ne nua kro mpobufu ye ne ade e na ode ka sa asem no wo hwese ne sa abasem yi ende ya de na ka e treyen efa Kristo hu. Yeah. Many of best mark me da say I'm say pastor dikan chire mu ama ya establish say Yesu ba ye no na ne dwumadie nyina ne say oba abaji omo a omayira. And I saw here the context of Luke 15. Luke 15 answer no bema parables no. Jesus or a wise person and he said omo obisa questioner most often or far parables so no be narrate real story no one kasa one analyze the wakana na boa mo atiase and he establishes an adwuma ne say oba abesave omo mayira. And he found himself in the midst of publicans and sinners. Now Pharisee for no back you no say we don't think say no crazy free a rat one now by say we are that righteous now we don't think say we mingle with sinners. And you no can say answer the moment and no the parable ne by what church parables no Mama a little bit of the context what the lost sheep no. Jesus time no not shepherds no or more relationship with the sheep no was say it was so close say they knew the sheep. And he said oh fresh shepherd beer the shepherd not only knows the number say me sheep 100 but sheep ni na one number more. And the sheep beer one number to the extent say at a point in time say sheep be yira obetuma will say be a sheep number 59 and yira. That's right. Didn't you who say parable no chere say emra sheep no yira ye na o course o kohwe no no. Moment who say enyo no kwa no a shepherd o. There were other shepherds. But the moment a sheep no started say oh suno, who say oh
sheep number 59 ayira no ono na wosu no enti e lead no ma ne kɔ hɔ no ɔkɔ fa no e save no na Jesus did to say o save obi a ɔyira ɔse saa na sɛ ɔkra de boy ni baako ye wa sorry her more than 600 people but say nipa baako pɛ yira na sɛ ye jai bibia ne ye pursue sa nipa no ne ye tim save nipa na ɔse ɔsoro nyina de ani gye na eba ɔsa edit the parable of the lost coin by osha maame no wo 10 silvers but baako yira ye no ka bɛka sɛ o wo 10 na sɛ baako yira that means say wo 9 why don't you hold on to the 9 but a say or the toto how Jesus is particular about each and every one. Yeah. He is not just about the numbers. Say, oh, Matima save a lot. One person is significant enough. Say, me mama ni kunu huana. Dear Ochre say, yes, no one no, but bakono nehiano. And yes, I hear the parable of the prodigal son also, and also you who say Kolami no. Kabako no kra ketwa na oje ne nema kɔ wate atua edinka bia nka obeka se o ono na ɔse obekɔ se ɔkɔ na nsi ne ya munya no ma ne nkɔ nanso hwɛ nichi a agya no hu se ne ba no anigi odikoshia no na the Bible kan nyina ne say Jesus business nyina ne say oba say obeje those who are lost and every time enti or say do you want Jesus to be glad? So what do Jesus say person energy? Jesus said Jumo Yinina say he's in the business of saving soul. A dear man energy and he said Tamo Behu say Meneo we are ready to partner with him. Nasa saving business now or yin carbon near save or more year. Great. Medasi Pam say wash parables no more my analysis no their church mo na say hase no adansi die hu hia because obi bia hu hia Kristo regardless of nipa no status in the society and as an dibre a owo abusia mu and as obia ehu ehia. Great. Yabesa back or subion, but Mamenko Elder the graft so. So we can kind John chapter 7, verse 37 and 38. Now for Yabesa Luke 6:38. John chapter 7, 37, 38. Okay. Yes. 37, 38 say. Na da edi echira eye afahye muda ekese no. Jesus original na otea mu se osikom de obi a omra menche menu nsu said de atweresem no kan no de ogimidie no nkwa asubonten besene afri ne yam. Great. Amen. No ogimidie no nkwa asubonten ebesene afri ne yam. Great. Yen hwe Luke nso de Luke 6:38. 6:38 no. Okay. Muma na wamamu. Susukra pa wemiaso na wawoso na abuso na wadi begu ontumemu. Na susukra a mudi susuo no enoara na wadi besusu amamu bio. Amen. Amen. Eda we the one na okan ye memma wachreche emu kakra. Especially dear John Kaye and after the Luke and so Kaye say obiba Yesu nchen na sa so refreshing stream water na efanimu a ne nsunsan so anything sani akenkan sam no kire yen no yo medawase wo hwenka abosem ye no ode ma ye ni nyina no a na wo ba Yohane die no eye eduasan otwe eduasan krono a na esanse na nyankopon ewo trempo bi enu nti enam so ma Yesu baaye ma ye hu trempo ne se eye ogye a wo beji ni paninti no aha otonsa eman se onhye obi a na emom opene wo ho na enkwanie me ne nkwamafo no enti se wo pa bra mema wo nkwa efi se yen ka abosem no kra kire yen se eye se de wo sha ase no ade a eye
enie kyes ade ye papa nie ade sombu nie ade ho wo mfaso nie se ye na gye nkwa Nyankopon a opese wo ma nipa nyina enkwa enti wo hwɛ saa asɛm ye kyerɛ sɛ botae ne sɛ onipa bia Nyame pese o ma ne nkwa enti Yesu to wo frɛ no enkwa mafo no minie maba enti momra ne sɛ wo a wo bagimi adie no hwɛ adansedie bi bɛda adi sɛ mɛma honhon kronkron a wobɛtimi de abɔ brade di kan aboa foforo nso ama wo nyina ba me Awurade nkyɛn na botae no a ɛyɛ magya no botae ntimi baaye no yɛtimi aduro ho na ɛnyɛ baako anamienu sɛ de mpanimfo di kan kae no ɔse wɔ ha no enwan no baako na na ayera enso ogya adu kronkron no ɛkɔhwehwɛ no ɛkyerɛ sɛ die osɔwo mu koraa no Nyame ɛpɛsɛ ɔgye wɔ no nso enti wɔfrɛ no wɔ hɔ ma yɛ nyina enti ne nsunsanso ebefiri mu aba ne sɛ si agye Yesu Kristo di a ɛyɛ menka sɛ rest assured memfa nkɔ Portuguese ebu kakra ɛyɛ rest assured sɛ enkwa no yɛ nsa bɛka amen akyiye bia eni ho. Okay, now me follow up abisa se sa enkwan yensa beka akyiye bia eni ho yi okwan ben so na ye di adanse no eboa ye ma yinyini ewo Kristo mu. Me da wase when we say asetre mu kura no se obi ye papa mawo a empanimfo se wo kasa na se nipa na waye papa ma no ni di be famu a wase yaso asi de metene so amasore no wapagya ni mu kakra no watena se di entia bibia waye ma no esombo ma ni nti no oye saa sign no ama mu amutie ni nyina ahunu se nipa no odi nidie no obuo ema no saa nidie no obuo no ode ma no enti no de obeka kire ni bia no nso obeye munyi ne se nipa no nidie no obuo wo ma no baabi obeduru bia no obetimi aka ne ho asempa ama foforo nso ahunu se nipa no woye nipa oye enam de waya manu nti a woka ne ho asem a no amanu aboni mu ase ana wapagya ne mu e de se nidie na ma saa papa yi untimi nkoa no ntum enu bi na da wo Yesu breso ne se ebro obehye na adwuma se na wo ye ayalefo wo sa won yade ba ko ni frani wo se hwe wo kɔ no koa no tum menko ka nkire wo bia menko ka nkire wo bia no em se Yesu ka no a no odi wadi kan no wo ka kɔ untimi nkana no ntum enti sa pepepe na kire se ya bawrade Yesu nkyɛn na nkwa no pa ende corona obi edwane enkwantia na wodi amaye ne a yentimi nkia no ntum ebe dale ewo yemu na beye ensuo nso a etene na obi asabia no. Great. Your pastor kitwe bi adisiano o say senior papa can we grow as we share with others what Christ has done in our own lives. That's right. Nti senior openye no kae no Jesus saw ni friend yare was asepin kan chiro bia papa ni ntimi anka na no anto the boy walk and no nyini wo Kristo mu nti why witness it is for our own good the boy ye kano na ye ne boy ye am ye su nyini wo ye unua nkwaje ho adwuma no na wan ho adwuma wan nkwaje ho adwuma na wo ye wow so that is what it is and nonti na meje this onyankopon kan say adwuma mu na mo be ye adwuma great. Madam Hase abusiafo na me kai mo se kota yi nyina adusua na ye hwe kwan be fa so a ya fa yonko de ama Yesu na adusua di kan na ye ne wo che se afi na wo de wo fidie no abeto Hase ya ye hwe adenti na wasi di adanse na maboafo no eboa ekyekire mo kwan a fa so a ye di adanse ne sene ye nyini wo honhom abra ye di adanse no na ye hwe no yen toa ye disua no so na fe yenko yenemo ye besan ahwe bibi wo
Paul ngoma otro de koma Timothy am say yen kai bosem no ya kan yen kai bosem no already nti yen hwe ye be kan en kai bosem no biom na fe ya sa hwe 2 Peter chapter 3 verse 9 na yen hwe asama a ewo hɔ no ya hwe ye de hwe onyankopɔn na yesom nakoma sene esi etie nti yen ni kan hwe en kai bosem no 1 Timothy chapter 2 3 and 4 da bie eno na menso membie 2 Peter 3 and 9 na fe yenhwe ne onyankopon nakoma se ne sitie o se na yeye na eso ye na je nkwa nyankopon a opese wogi nipa nyina nkwa na oba no kwalnimdie mu no ani. Amen. So nyankopon ani. Great. Oko 2 Peter chapter 3 verse 9 so a say no kan say awurade nkyere ne bɔhye ho sɛ de ebinum bu no sɛ ɛkyere no nemum ɔma ne bo dwo kyere mamo ɔmpɛsɛ obiara bɛyera nemum ɔpɛsɛ wɔn nyinaa bɛba adwensakra mu. Great. Enti pastor me ba wosubion saa asɛm yi gye ne ka ɛkyerɛ yɛn ɛfa onyankopɔn na yɛdi ne ho adanse na koma. Yo papa me dwase pa wo kan 2 Peter hona 3:9 se na wo kan ye na mbom no key enipa bi a misinterpret the text no se jamo onyankopɔn kra wo boss oni asase no wakwa da baby ni refi adentina no ma se koso no onyame nye hwehwe onyame is long suffering o aboju chenye sa na kan. Yes. Onyankopɔn botai se wo gye nkwa wo mpese obi abegyira enti uti opanyi Collins wo kan the prodigal son no abrante no boni a wo ye se wo ti papa eni mu etua yeza na kan na wakwa say sika nyina ka papa no just forget about the boy but when he was yet far away opanyi the breaker onyankopɔn sa onyankopɔn tie o e ho adwene pa enye bone wo peye agiyen that is what it's all about. Great. Me da se pa am said that person. Wo hwe me de kakra to ade so for kan no so se nka bosem ni mienu nyina so oyusu kasa se nyina na kire se from A to Z. Enti obia ewo mi se nyame pese oje no. That's it. Great pa antina che se we afutuo de mayen adofo no abusiafo a monhwe o se nyina eso onyame pese oji obibia fa ho ni ne awaye onyame mu no boni fefre onyame dwene ho o siesie bia ma o fa ho kra understand so onyame e wo wafa. Great. Rentie yedi addition no ebeba na wieye no yenhwe 2 Corinthians chapter 5 14 and 15 na 18 to 20 no. Se elder wire krado yenhwe Paul nso ne suahunu a wonyaaye ne amani hunu a okọ mu niema wafamu no na ne motivation ene sen again the motivating nti yenhwe 2 Corinthians chapter 5 14 15 18 to 20 no. 14 chapter 5 verse 14 no say na Kristo dono ehye yen efri se yebu atense obaako wu ma wonyina enti na wonyina awu 15 na owu ma wonyina na won a wote ase no atena se ama won ho bio na emom watena se ama de owuye na osore ma won eno. Amen. 18 no enso se na nneoma yi nyina firi onyankopon a onam Kristo so apata atwe yen afam no ho na wode empata som no ama ye no ene se onyankopon wo Kristo mu a orepata atwe wiase afam ne ho na wa mu won fom so angu won so na wode mpata asem no asi ye mu.
Amen. Say my member Eda Collins so na yemfa wie addition Eda say wo hwe akenkansen we Paul na atro the second book na atro koma Korinto for no wo hwe Paul na addition yesua na fa the missionary journeys na otum say oyobi a obra ye pa in fa ba bi kura I think say Thessalonica ye bo no de na hye ba bi na ye de no fa amfansiri mu na obepie be wi a hono ba bi na Thessalonica fon sa beto ano ho in fact Paul you be our brave pa. What just hacking cancer ya what shall not motivation say? Yeah. I think say what the Paul trust those tests no. Hey ya Paul. Now here baby you free. You baby you bedru ya e boama otiase. Because Paul de or kwachire pa he got to a point or share baby you could drew ye. Ne say oda onyankopon e de twen no bae e man nkwaje na o se odwen ho a eno na man motivation simple ye hwe no kra na enha no because se wote ase ba bia o free a onyame e de wa babe abejewa etim eboa e ma e hye nkran ma wo so ye se wo beboa age afoforo moma ye nhwe eyi kakra Bible e ka e wo Genesis 1 and 2 say onyankopon bo nipa no onwe nipa onwe with clay enti na ye daho clay no we're not living na mra onyankopon home ne home gu ye mope no then immediately we became a living soul. Yes. Enti the Bible ekre e Genesis 1 and 2 ne say obia answer na ube free with state of so ye clay ne keke ebe ye living soul no na say the spirit of God a home gu ye mu no and na sustain ye enti obia o was aseso bia o ye living soul onwu ye no it means that the person is sustained by that spirit of God. That's right. Na sa spirit no every time no there's that yearning to connect to the source. That's right. Yaba hayo electronics ni kura iPad. Inti na mpesa me ko internet so the iPad has been programmed say ubet menya internet connection information bia so nya source of internet na they are connected. Inti time na me hwehwe na menya internet connection no the iPad no was not able to function well, but the moment I menya internet connection no my connection no work kama. Inti Paul ehunu no say he's been created, the Spirit of God was in him. At the point, not only that link with the source, no, there were things that were wrong with Paul. Now, so tenasi di no she or da onyankopon dia dono. Na baby odru your chain na ba ya say when ya that connection no. And no na motivated Paul no. Now I believe says ye nyina say tenasi di na ye dream baby ye free. Yeah. It's natural you say because of that spirit now when you go more humigu ye monunti obia we living soul until you connect with God no you always find yourself say there is a gap in your life. That gap is only filled when you connect to the source. Now so tnas na hwe ba bia free now say ya don keke yes e odo eno nyankopon aboa wo ama sese why connected to the source sa odo no be motivate you na so hu afoforo mo so eyira omudi omutim pempem ne man koye because say there is that gap. There's that gap. The spirit in them is yearning to connect to the source obe partner with God and into no can verse 20 no say now we are ambassadors. That's right. Into nyina ye ka bom ye ne ewradia ye witnessing adwuma no. Great. Me da say papa me say yemre no ntina ye de addition no ever trade addition na de agidifo we ye friends any animu addition introductory lesson and no afi na ye ba be komu pan say duane o sha say na obedi a o ka hwa a de eno ne de ama no ba uwie nso a de pa nemo wo be mia mfimfin no ena nti menyu hu mfirimu kra fe na ye be do su mu kra na fe yesua adise no ne de abra wi de ya kire ade nti na we se di adanse ya hu se ne Paul ade a ehye ni nkwan ne hu wo Yesu mu na fe ehye ni nkwan na odi adanse ye hu se wo di adanse nso a eboa wo ma wankasa honhum no utimi nyini ekosoro ena fe nso bi obepai mu na wadi onyankopon ho adanse no nso enhyira kese ewo ho Emano. Intine ye futu kese a introductory lesson we dia ma. That's ende ye de ankasa adansidie hu asem
adisua na yɛde bɛbrɛ onyankopɔn enhyira mo sɛ mo ne yɛn ayesa adisua mo ma yɛn kate ne na pastor enhyira adisua no so ma yɛn Israel yɛdo asio yɛyiwa yɛkamfo den yɛhyɛ adwumadi ase yɛsufrɛ o waka yɛ ho kakra wo de ato yɛ adwene mu ɛne yɛne anuanom atiefoɔ akyɛe yɛsrɛ mfom sɛ obi baayɛ afa kyɛe Amen. na yɛnte aseɛ nso ma yɛmo nte aseɛ na yɛsrɛ wɔ sɛ boa yɛn yɛne wo ho adanseɛ ɛnkyerɛ afoforɔ nam ɛno so wɔn a wɔhu wɔn nso abɛhu bi ɛnyinara yɛsiesie ho na ɔba a ɛnyinara yɛnya wo ne mu adom asedanka wo den sɛ ɔbɛyɛ ne saa sane sɛ yɛbisa wɔ Jesus Christ din mu amen Amen.